Exodus tidumienu. Na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron wɔ Misrim asase so sɛ, Momfa bosom yi nye abosom ti. Na enye mo afi mu bosom a edikan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosom yi da etosu du no, ɔmfa enwama miako sɛdeɛ wɔn panin fie titie. Efie biako adwama biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ obedi adwama a, ma no deɛ wɔne no po fipam emfa bi. Sɛdeɛ akra no dodoɔ tie. Monkan adwama so nipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwama a woni dɛm na momfa. Onini a wadi afi wo nwanten anaa emrekyire mu. Na momfa no nsie nkodu bosom yi da etosu dunan. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwumre. Na wɔmfa mogya ne bi nsra adan a obedi wɔ mu no aponwa mienu ne aponwa tifi no ho. Na woni nam no anadwo no ara. Ɔmfa ogya entoto. Na ɔmfa epiti ne fa nwonwono ini. Muni nam no. Na momfa nsuo ennoa. Na mmom momfa ogya entoto. Ne ti ne nasre ne nayamdie no. Na munya bi ensie na ade enche so. Na se ebika na ade eche so a, momfa ogya enhye. Na sɛdeɛ muni no nie. Monkyekere mo asene. Na mo mpaboa enhyehyɛ mo nan. Na mo poma enkrokra mo nsam. Na muni ne hwere so. Ene Awurade twam. Na merebetwa Misrim asase so anadwo. Na mekum Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri nipa so kosi moa so. Na mebu Misrim anyame nyinaa ten. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnne ma mo. Efi a mo wɔ mu no mu. Na sɛ mihunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misrim asase a ɔyaredɔm biara amma mo so a mesɛe mo. Na ɛgya yi nya mo nkaeɛ. Na monhyɛ ho mfama Awurade. Mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Monya no afahyɛ. Daa atrɔmɔade. Enanso na munni apiti. Da edikan no ara na moma morika to ntwa mo afi mu. Efiri sɛ obiara a obedi morika pan no firi da edikan no de akosi da etoso nson no. Obetwa saa akra no afiri Israel mu. Na da edikan no munhyia nhia kronkron. Na da etoso nson no nso munhyia nhia kronkron. Onya adwuma biara wo mu. Gye obiara bedi enko ho adwuma na monyo. Na monhyɛ apiti fa no. Efiri sɛ saa da yi ara na miyi mo dɔm no firi Misrim asase so. Ɛno enti mu ne da yi mu awɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atwumade. Bosomi a edikan no da etoso dunan no anwumre na mumfiri apiti die ase inkosi bosomi da etoso aduonu biako anwumre. Nanso na momma wo nhunu morika wɔ mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi pan no a emu aka no, ɔhɔhoo, deɛ wɔwɔ na asase no suo, obetwa saa akra no afiri Israel asafo mu. Munni biribiara a emu aka, munni apiti mu tenabea nyinaa. Ɛna Mose frɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ, Monyiyi nnwan fa sɛdeɛ mo musua teɛ na monkum twam no. Na momfa adwera esa mmɔmogya a ɛwɔ yawa mu no mu. Na momfa yawa no mu mogya bi nsra aponwa tifi ne aponwa mienu no ho. Na mo mu biara mfrɛ di mfiri ne fie pran no kosi anopa. Efiri sɛ Awurade betwam abobɔ Misrifoɔ. Na sɛ ohunu mogya no wɔ aponwa tifi ne aponwa mienu no ho a, Awurade bɛsan pro no ho. Na ɔrenya ɔsɛefo no kwan ma ɔmma mo afie ma bobɔ mo. Na munni asɛm yi so. Na enya ahyɛde ma wo ne wo man kosi daa. Na sɛ muduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkae no so a, munni ɛsom yi so. Na sɛ mo ma bisa mo sɛ, musum yɛaseɛ ne sɛn a, monka sɛ, ɛyɛ twam afɔde a yɛbɔ ma Awurade a osane Israelfoɔ afie ho wɔ Misrim. Ɛda ɔbobɔɔ Misrifoɔ na oyii yɛn afie firi mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔ mu ase sɔree. Na Israelfoɔ sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misrim asase so makan nyinaa. Efiri Farao abakan a ɔtena n'aduasoɔ so, de kosi domum a ɔwɔ diduadan mu abakan so, ne afiebua makan nyinaa. Ɛna Farao sɔree anadwo no ara, ɔne ne nkoa nyinaa, ne Misrifoɔ nyinaa,
na esukɛseɛ baa Misrim. Efiri sɛ na efie biara ni hɔ a efunu nni mu. Na ɔfrɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ, Monsɔre mfiri me man mu. Mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade. Sɛdeɛ mokaeɛ no, mo nnwan ne mo anantwie nso, momfa wɔn. Sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapia ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm firi asase no so, efiri sɛ wɔse, yɛn nyinaa rewuwu. Na ɔman no soasoa wɔ mmɔre ansa na ɛreka, kyekyeree wɔ mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yɛyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na wobisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam Misrifoɔ anim. Na wɔde deɛ obisaeɛ maa wɔn, na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no sii mfiri Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam namɔn mu mpem ahodoɔ 600, mmɔfra mfrɛ mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe, ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firi Misrim baeɛ no totoo apiti ɔfam. Na ɛnkae, efiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn, na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase. Na wɔnsiesie akwansoduane nso. Na Israelfoɔ wɔtenaa Misrim no yɛ mfirinhyia 430. Na mfie 430 no awiɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wodi ma Awurade a oyii wɔn firi Misrim asase soɔ no. Anadwo no ara na wodi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, yɛn ni twam no ho ahyɛdeɛ, ɔnanani biara nni bi. Na obiara akɔ a wɔde sika atɔ no no, twa ne twetia ansa na wɔde bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonie. Ɔmfa nam no bi mfiri fie hɔ mfiri adi. Na mumuni dompe bi. Israel asafo nyinaa nyɔsa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na wɔpɛ sɛ wodi twam ma Awurade a, ma wontwa ne mmarima nyinaa twetia. Na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn medie. Na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwɔ no asase no soɔ. Na mmɔmoroto biara deɛ onni bi. Mmara korɔ na hɔ ma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firi Misrim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ.